€295.5 million. 2025 2026 yɛ yɛwura mu yɛ season yi, Chelsea ɛsan bɛtɔ so fourth, ɛkɛ sɛ €27,278.4 million, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛyɛ 2022 2023. Manchester United, €22,227.4 million, 2022 2023. Chelsea san bɛtɔ so six, €226.1 million for 2020 2021. Na kyerɛ sɛ masa sika a ɔma sɛn no nso ɛnyɛ sika ketewa ɛwɔ transfers since 2016 no ɛɛba no. Na deɛ teɛ ne sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adoma no, kyerɛ sɛ 2025 2026 season no, na kyerɛ sɛ league centers no date a wɔde hyɛ wɔn de ase no, English Premier League no, August 15th wɔn hyɛ wɔn Premier League n'ase. Spanish La Liga, Santander, ɛno nso yɛ August 15th. German Bundesliga ɛyɛ August 22nd, ɛna afei nso Italian Serie A Calcio nso no ɛyɛ August 23rd. French Ligue 1 ɛyɛ August 15th, ɛna afei nso Almighty Champions League no ɛyɛ September 16th. Nti yɛn nhyɛ no so, masa nneɛma bɛkɔ yie. Ɛnso ntwerɛfoɔ no ebusa sese no, wohwɛ midfielders o, ma ba ne adeade a sese no ɛba sɛ paase paa, player bɛn na paase no ɔyɛ adeɛ? Ɛna ɔmo bisa sɛ Fabregas, Toni Kroos, Andres Iniesta, ɛna afei so no Xavi Hernandez. Saa player sɛ ba paase ahwan ɛna ɛyɛ adeɛ odi asɛmpa Manchester United mu team no yɛnyɛ player bi a wɔm. Nti hyɛ no nso wɔ hɔ. Wei ɛne nsɛm a yɛde som ɛnɛ anɔpa yi. Deɛ ɛteɛ ne sɛ wokɔ ma sa wokɔ Twitter so no, Twitter no so, ɛna kyɛ sɛ players a sɛ pɔ mu follow mu paa sɛ sia no, Kylian Mbappe ɛyɛ number one, na ɛyɛ sɛ 634,000 plus nipa ɛfollow no hɔ. Cristiano Ronaldo, 568,000 plus, ɛna afei Marcus Rashford, na kɛ sɛ ne din na ɔde bɛpie mu wɔ Barcelona no, mɛsɛ ama ne numbers pa ɛwɔ Twitter no so, 522,000 plus. Na kɛ sɛ Marcus Rashford aba bɛtɔ so mmiɛnsa. Odi asɛmpa ofiri mu team no mu hɛ sese nipa ahyɛ ase ɛsosɔ no so, na sɛ ɔwɔ Manchester United, kɛ sɛ nipa ɛnhyɛ da ehu ne yie saa. Wei ɛne emu nsɛnsɛm a yɛde so mu Akatakyie 90.9 FM. Deɛ ɛteɛ sɛ Real Madrid aso yɛ no, ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ Ferland Mendy, ɔmo bɛgya no ama n'akɔ, na kɛ sɛ ɔmo gya no ama n'akɔ sese no, left back hɔnom no ɛbɛyɛ competition between Fran Garcia ne Alvaro Carreras. Na kyɛ sɛ Ferland Mendy no, sɛ club bi aba a, ɔmo bɛgya no ama n'akɔ. Messi ho nsɛnsɛm, ne bodyguard Yasin Chuko ne okyerɛ mu sɛ sese no ɔbɛ start no ɔpɛ adwuma foforɔ yɛ adan a Inter Miami ɛsɛn ne Rodrigo de Paul no. Baabi a Messi bɛkɔ bia na kɛsɛ odi n'akyi, wakonko di n'akyi. Nti ɔhwɛ wo sɛ wɔn hwɛ n'adwuma bɛbɔ no, nti sɛ ɔbɛhwɛ na kɛsɛ ɔno nso akɔkɔpɛ adwuma foforɔ nso ayɛ. Wei ɛne emu nsɛnsɛm a yɛde ɛsom ɛne anɔpɛ yi. Sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ transfer market no na sɛ ɔmu busa sisi a sɛ ɛsɛ no, wohwɛ mu sisi a central midfielders no, season wei hwan na the best? Vitinha, PSG no, na kɛsɛ 13 goals plus assists, onya three trophies, ne market value no yɛ €80 million. Wura mu wɔ Barcelona, Pedri ne market value no yɛ €140 million. Ɔno nso yɛ 14 goals plus assists, three trophies ɛna onyaayɛ. Wei ɛne emu nsɛm. Alexis Mac Allister nso, wura mu Liverpool so yɛ a 13 goals plus assists, onya kuruwa baako pɛ. Ɔno nso ne market value no yɛ €100 million. Wura mu wɔ Chelsea a, Enzo Fernandez ne market value no yɛ €75 million. Ɔno nso 26 goals plus assists, onya nkuruwa no mmienu. Ɛna yɛ obusa sɛ saa midfielders yɛn kɛsɛ hɔn na the best for this season. Wei ɛne emu nsɛnsɛm. Benfica nso atoa sɛ Joao Felix nso ɔmo ba sɛn no, na kyerɛ sɛ bibia nso ayɛ nkɔsoɔ sɛn no. Ɔmo ne Jorge Mendes ne agent no ahyɛ ase edidi nkɔmɔ sɛ ɛbɛyɛ Chelsea nso no ebɛgya saa player, na kyerɛ sɛ ɔmo nso no afa saa player wei. Wei ɛne emu nsɛnsɛm a mɛde so mu ɛne anɔpa yi. Alexander Isak nso deɛ ɛteɛ no sɛ ɛsɛ no ɔtrɔfo dɛ kɛsɛ ɔno ɔne Newcastle foɔ nso ankɔ Singapore no for pre-season. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛna ɔmo kyerɛ mu sɛ wei ɛnyɛ sɛ bi a ɔpɛ sɛ ofiri club no mu, na saa player wɔn kɛsɛ wɔnya minor injury dɛ kɛsɛ ne thigh injury ayɛ sɛ ɔmo gu so a ɔmo hwɛ no kɛsɛ biribia nso ɛbɛyɛ nkɔsoɔ. Wei ne nsɛm a yɛde so mu n'anɔpɛ yi. Aston Villa nso ɛyɛ consider sɛ Oli Watkins no, ɔmo ntɔn saa player wei because ɔbɛhu sɛ obi asampa team Manchester United abɔ wuram nso ɔmo ayɛ mo adwene sɛ saa player nya de sɛ ɔmo bɛtɔn no. Na ne wura mu a, Peter Cech masa, deɛ teɛ ne sɛ 11 years na kɛsɛ ɔno nso kɔdi wɔ Chelsea no, na kɛsɛ ɔconcede 241 goals a season, na kɛsɛ wo breaking it down, 22 goals in a match, na kɛsɛ in a season no, na kɛsɛ ɛno nso ɛtumi kɔɔ so 11 years, in a 11 years no kɔdi yɛ no, season bia no 22 goals ɛtumi tɔ n'atenam, na kɛsɛ team sɛ ne stars wei nso ɛnhyɛ da ɛnyɛ bad saa. Evan Ferguson na kɛsɛ ne new deal ɔde kɔɔ Roma no nso no, na kɛsɛ ɔno nso abɔ goals wɔ hɔnom a no ɔden, four goals, na kɛsɛ ɔno nso kɔbɔ yɛ wasate ɔno mu yɛ training no. Wei ɛne emu nsɛnsɛm sɛ mbusa sɛ best manager according to Marca no, ɔmo kyerɛ mu sɛ number one no ankasa ɛyɛ Luis Enrique, number two ɛyɛ Hansi Flick, number three ɛyɛ Arne Slot. Wei ɛne emu nsɛm a yɛde ɛsom ɛna nɔpɛ yi. Villarreal nso ayɛ kuro sɛ ɔmbɛsɛn Tajon Buchanan na kɛ sɛ permanent deal afiri Inter Milan, na deɛ kyɛn sɛ sika a ɛda ntiri so yɛ €9 million plus 20% sell on clause. Sɛ mo sɛ clubs no wɔn bɛyi ne lura no bɛtwa ne high, nti wɔn nso wɔn egye ma no de sell on clause aba mu. Ɛbɛ sɛ saa pɛrɛ future bi a ɔretɔn na sika a ɛbɛpie mu na kyɛ sɛ wɔn nso ɛbɛnya 20%. Wei nso ɛyɛ mu nsɛnsɛm a mede ɛso mu ɛnɛ anɔpɛ yi. Real Madrid ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo kɔ akɔtua aka no wɔ asase so, ɔhohoro ne nsa da because masa Jude Bellingham akyea no a, na kyɛ sɛ wei nso ɛyɛ great achievement a nso no ɛsi wɔ n'abrabɔ mu. Ɛda Militao ne holiday sɛ ɔne holiday sɛ ɔdi masa ɔne ne yere masa hɔ ne mu ɔdi wɔ Dubai ne adade ɔfaa no ne yere kurakura ne nsa ne ade, na kyɛ sɛ ɛno nso ɛkɔ so nso wɔ hɔ. Wesley to AS Roma no nso dii no biribia nso ɛkɔ so. Right back na kyɛ sɛ ɔkɔ akɔboa Gasperini, na kyɛ sɛ biribia nso ɛnkɔ soɔ. Na Flamengo nso ɛkyerɛ mu sɛ ɔsɔ mo ɛsɛnyi documents ansa na biribia nso ayɛ nkɔsoɔ ɛwɔ Emerson Royal, na kɛsɛ family no ɔno nso asan ama biribia nso bɛtumi ayɛ nkɔsoɔ ɛwɔ Wesley asoɛyɛ. Na sika no bi di ka bɛto wɔn anim no ɛyɛ €25 million initial fee plus €5 million add-ons. Wei nso yɛ mu nsɛnsɛm mɛde so mo. Xavi Hernandez Cruz nso ɛ apply for job sɛ ɛkɔ akɔ coach for India ɔmo national team no, na ɔmo ne kɔtɛ ase keka sikasɛm ne ɛdade India fɔ sɛ ɔmo ntumi sɛ sika wei, nti ɔno so nkɔpɛ no baabi ntina. Na owuram sisi a highest scoring La Liga season no by Real Madrid, deɛ teɛ ne sɛ Cristiano Ronaldo 2014-2015 no ɔhyɛ 48 goals, Cristiano Ronaldo 2011-2012 no ɔhyɛ 46 goals, Cristiano Ronaldo 2010-2011 ɔhyɛ 40 goals, Cristiano Ronaldo 2015-2016 ɔhyɛ 35 goals, Cristiano Ronaldo 2012-2013 no ɔhyɛ 34 goals, Cristiano Ronaldo 2013-2014 ɔhyɛ 31 goals, ɛna afei Kylian Mbappe 2024-2025 yi ɔno nso ɛbɛhyɛ 31 goals. Ɛbi bisa sɛ sɛ no Mbappe na kɛsɛ Ronaldo wura kɔ so wahyɛ aseɛ kɛsɛ ɔno nso equalize bi, na kɛsɛ ade mmerɛ ɛkɔ anim ɔbɛhyɛ aseɛ nso abreak break bi. Wei ɛne emu nsɛnsɛm. Na most goals scored in the Premier League no for last two seasons sɛ ɛna teɛ Erling Haaland 49 goals, na kɛsɛ wei nso Mo Salah nso ɛhyɛ 47 goals, 44 goals ɛyɛ Alexander Isak, 37 goals Cole Palmer. Ɛna sɛ yɛ yɛ bisa ɛsɛ Liverpool no sɛ combine of Mo Salah ne Alexander Isak no sɛ wohwɛ ma ɔmo nkoa goals ɛyɛ 91 goals. Nti season yɛn a bɛwura mu 2025-2026 no, yɛhwɛ no sɛ saa player wei si no combine anim wɔn bɛyɛ more goals. Pep Guardiola Manchester City edu mmerɛ bi na kyɛ sɛ ɔmu gye mu ma Julian Alvarez ɛkɔ Atletico Madrid, ɛna afei so Cole Palmer ɔno ayɛ ka sɛ ɔmu nyan ɛma no kɔ Chelsea. Sɛ wɔn saa press games a abɔ a wɔn bɔ ne adeade a nkurɔfoɔ bisa sɛ masa Guardiola wɔn mu ho anaa, ɛkɛ sɛ wei nso ɛyɛ nsɛm a efiri mu ba. Na deɛ kyerɛ sɛ Manchester United wɔn nso wɔn adwene sɛ sɛsɛ no race for Alexander Isak no nso no sɛsɛ no ɛyɛ too expensive, nti mo nya adeɛ nso no wɔn nso bɛtuma adwene ne biom. Ɛha na ɛbrɛ bɛmɛ kwan a yɛde amanone nsɛm no ebesi na mu nua odi asɛmpa nso atoa so wɔ amanone nsɛm no efisɛm no nso ɛde ama yɛn. Okay, anɔpɛ yi yɛda wase ɛwɔ hɔnom sɛ wɔde amanɔne nsɛm no abɛgu yɛn anim anɔpɛ yi ɛwɔ hɔnom. Ɛnɛ yɛ fiada, ɛyɛ bogya yɛ hyehyehyehyehyehye ɛwɔ hɔnom akyɛ sɛ yɛde biribiara ɛkɔ akɔgu ɛwɔ hɔnom. Na yɛhyɛ aseɛ ɛfiri Democracy Cup no ɛno a ɛna launching no ɛkɔɔ so ɛwɔ Parliament House sɛ wei saa competition wɔyɛ Parliament ɛna ɛde saa competition wei aba. Last season no anaasɛ last year no, Asante Kɔtɔkɔ ɛne Hearts of Oak ɛna ɛde si ani, na this season no ɔmo alaunch wɔ hɔnom a yɛde mu nsɛm egu anim. Na launching n'ase no ɛna Honourable Speaker of Parliament Kingsford Alban Bagbin ɔde nsɛm bi ato dwa. Ɔsi Democracy Cup yi aba yi ɛbɛboa ama democracy a yɛrehwehwɛ ɛwɔ Ghana hanom no, ɛbɛboa ama na anyini afiri adom mu akɔ adom. Ɛnu nti na ɛho bɛhia sɛ Parliament ɛde this tournament no ɛbɛba ama clubs no akɔnya ama wɔatumi asi akan wɔ mu na aboa ɛde unity soronko aba ɔman yi mu. Wei ɛne nsɛm a Honourable, Right Honourable Speaker ɛde ɛto dwa ɛberɛ a na ɔmo launch Democracy Cup no. Owieɛ no ɛna the Majority Leader a ɔno ɔyɛ former sports minister ɛwɔ hɔnom de nsɛm bi to dwa. Ɔsɛ ɔno ne nna kakra owuram ɛwɔ sports ministry no na yɛ adesua, okosua adeɛ papapapapa ɛwɔ hɔ. Ne nyinaa nsɛ sports side no ɛhɔnom ɛɛsi yie, kyɛ sɛ amanfoɔ ani ko ho ɛwɔ hɔnom. A wei ɛne nsɛm a majority leader wɔde tu dwa, Hassan Ayarega anaasɛ Mahama Ayarega, ɛwɔ hɔnom wɔde tu dwa bere a na ɔmo launch this competition no ɛwɔ hɔnom. Wei ɛne nsɛm a efiri Democracy Cup n'ase ɛba. Ne efiri hɔnom na yɛ wuram ɛno a na yɛde bɛto mu anim sɛ NSA boss ɛsi yɛ ni pitch cover. Sɛ onya pitch cover deɛ a, kyerɛ sɛ artist ɛwɔ amanane Ghana ha nyinaa bɛtumi abɔ shows ɛwɔ stadium, various stadiums no ɛwɔ. Na mo hia sika a ɛyɛ €500, €500,000 ansa na wɔmatumi atɔ pitch cover ɛde akɔva all the parks na ɛwɔ Ghana no so ansa na wɔmatumi abɔ shows. Nti wei ne sika aba bɛtɔ abɔnten a NSA ne sɛ wɔn hia a wɔbɛtumi atɔ pitch cover no ɛwɔ hɔnom ansa na wɔmatumi abɔ shows. Yɛfiri hɔnom ne ewura GFA ne StarTimes nsɛnsɛm mu. Na enum na ɛbɛtɔ odwa sɛ GFA no egu so a ne StarTimes ɛkasa ɛwɔ broadcast right ɛho nsɛnsɛm. Na ankyɛ bi a ɛna the PRO of StarTimes, ɔno a yɛfrɛ no Eli Akando, ɔde bɛto dwa sɛ ɔmo ne GFA no ɔmo awiewie kura akasa, ɔmo de pen ɛbɛsi pa so no ɔmo asan ɛwɔ hɔnom. Wei ɛne nsɛm a aberanteɛ de bɛto dwa. Ɔde to dwa wie ya no, ɛna GFA president Kurt Okraku wɔsi dɛɛbi, asɛm na aberanteɛ ne ka no ɛnyɛ no korɛ da. Ɔmo ne StarTimes foɔ ɛnko any agreement bi a hɔ. Nti sɛ wote saa nsɛm na bɔtugu, agreement bi a ɛnkɔ so between StarTimes ɛne GFA ɛwɔ hɔnom. Nti saa nsɛm na aberanteɛ no aba abɔnten a ɔreka no, ɛnyɛ kuro biara ɛnim ɛwɔ hɔnom. Wei ne nsɛm efiri GFA ɛne StarTimes asoɛyɛ abɛka yɛn nsa ɛnɛ anɔpɛ hɔ. Ne yɛfiri hɔnom ne yɛwura Women's AFCON no mu. Na Nyame yɛ adom a, ɛnɛ South Africa ɛne Ghana ɔmo de si ani wɔ third place match no emu. Nda ɔmo furu simpie na ɔmo di nkɔmɔ press conference n'ase no, ɛna Black Queens coach ɛde to dwa, ɔsi the future is bright. Ɔhwɛ Ghana Black Queens team no a ɔmo bɔ bɔɔl no sɛ ɔmo si bi ɔmo nyɛma no akyɛ sɛ future no ɛyɛ papapapa. Ɔmo bɛhwɛ na ɔmo abuild on deɛ ɔmo kɔ nya no tournament no mu na aboa ma ɔmo de ɔmo tumi akɔ ɔmo anim ɛwɔ hɔnom da a ɔmo bɛ organize this tournament no ɛwɔ hɔnom. Wei ɛne nsɛm efiri coach no aso ɛyɛ abɛka yɛn nsa ɛnɛ anɔpɛ yi. Na owie no, ɛna ɔkɔ so a ɛde to dwa sɛ ɔno Ghana ɔmo kɔ saa tournament na obi ayi ɔmo afiri mu, obi aso ɔmo nka ho. Ɛnɛ yi ɛnɛ afei de duru baabi no na amanfoɔ ahu sɛ Ghana no team no ɛyɛ a ɔmo bɛtumi agye saa competition no ɛwɔ hɔ. Ma ɛnɛ yi saa top four no anaasɛ teams a aka mu ɛwɔ ɛyi no mu no, competition no mu no, Ghana ɛka ho. Nti manfoɔ enya gyidie ɛwɔ Black Queens team no mu sɛ ɔmo bɛtumi ɛdeliver ɛwɔ. Ewie no, ɛna ababaawa yɛfrɛ Stella Nyame kyɛ, saa abaayewa wei onim bɔ bɔ papapapa. Ɔno nso ɛde nsɛm bi to dwa. Ne nsɛm nyinaa nsɛ ɔsɛ afei deɛ ɔmo after sɛ ɔmo tasty defeat, Morocco fo yi ɔmo firi mu, ɔmo ntumi ankɔpie mu final no, ɔmo anya ɔmo mentality no te sɛ ɔmo aprepare ɔmo adwene yie papapapa a ɔmo de abɛ face South Africa ɛwɔ hɔ no. Ɔmo bɛhwɛ anim nso ɔmo bɛgye saa ɔmo bɛhyɛ saa match no na ɔmo ayɛ so third ɛwɔ hɔ no ama ɔmo de animuonyam hyɛ abrɛ Ghana ɛwɔ hɔ no. Ma wei ɛne nsɛm a efiri third place match no emu ɛba. Ne ewuram ɛwɔ nsɛm foforɔ mu a, Ghanaian international yɛfrɛ Jeffrey Schlupp, wɔno ɛnɛ yi wɔwuram ɛwɔ Norwich City. Wasan one year deal a wakɔkɔ diri dwuma sonko ɛde ama Norwich City ɛwɔ hɔnom. A wei ɛne nsɛm efiri player no aso ɛyɛ ɛba. Na ɛnura Ghana under 19 side no, ɔmo ne Basel FC esi akan, under 19 no esi akan wɔ Switzerland. A ɔmo wie no na ɛsɛ Basel no, Basel Youngsters no, ɔmo ahyɛ Ghana under 19 no 3-0, 3-1 ɛwɔ hɔnom. A wei ɛne nsɛm a efiri ɔmo aso ɛyɛ abɛka yɛn nsa ɛnɛ anɔpɛ ɛwɔ hɔnom. Na Democracy Cup a Nyame adoma ɛbɛtɔ dwa no, ɛyɛ between Hearts of Oak ɛne Great Olympics, the Battle of Accra. Ɔmo ɛna bɛsi ani wɔ hɔ, landlord ne tenant no nsɛm no bɛkɔ so ɛwɔ hɔ nom. A wei ɛne nsɛm efiri Democracy Cup no ase ɛba. Na deɛ ɔbɛwɛ no obɛwuram ɛwɔ USA na competition bi ɛbɛkɔ so wɔ hɔnom 2026 no, wakɔ akɔgyina mu ama Ghana ɛwɔ hɔnom. A last season Asante Kɔtɔkɔ ɛna ɛkɔgyina mu after sɛ ɔmo hyɛ Hearts of Oak ɛwɔ hɔnom no. Ti wei Hearts ɛne Olympics, deɛ ɔbɛwɛ no ɔno ɛbɛwuram ɛwɔ USA na wakɔ akɔgyina Ghana anan ɛwɔ hɔnom. Wei ne nsɛm efiri Democracy Cup no mu abɛka yɛn nsa ɛnɛ anɔpɛ ɛwɔ hɔ. Na Asante Kotoko ewuram ɛwɔ South Africa na ɔmo ayɛ mo first training ɛwɔ George Campbell School. Ɔmo of Technology ɛhɔ ɛna wɔn wura mu a wɔde wɔn first training ɛtɔ dwa hɔ nom a Saturday Nyame yɛ adom a wɔn ne Kaizer Chiefs Toyota Cup no wɔn de bɛbɔ ani ɛwɔ hɔ nom. Wei ne nsɛm efiri Asante Kɔtɔkɔ aso ɛyɛ abɛka yɛn nsa ɛnɛ anɔpɛ da. Berekum Chelsea striker a yɛfrɛ no Steven Amankona, wɔn na ɛyɛ top scorer Ghana Premier League 2024-25 season no a ɛbɛ wi. Wɔn na ɛyɛ top scorer ɛwɔ nene wɔwura mu ɛwɔ Egypt a wɔkɔsi n'akan ɛwɔ hɔ nom a wasan 3 years contract ɛde ama Soha FC ɛwɔ hɔnom a ɔkɔ akɔdi ne dwuma sonko ɛwɔ Egypt league no mu ɛwɔ hɔnom. Na yɛfiri hɔnom a, na ɛsɛ Jonathan Sowa, wɔn nso akɔ akɔsan contract ɛde ama Simba FC hɔ ɛna ɔkɔ akɔdi dwuma, 2 years contract ɛna Jonathan Sowa, former Medeama player yi, wɔwura mu ɛwɔ hɔnom a ɔkɔdi ne dwuma sonko ɛde ama Simba FC ɛwɔ Tanzania ɛwɔ hɔ. Na Hearts of Oak ayɛ announcement, centre back a yɛfɛ no Ali Mohammed, 2 years ana ɔma sign ɛde ama player yi sɛ ɔmɛtena hɔ na ɔmɛsi n'akan na ɔmɛdefend team no 2025-26 season. Ɔmɛboa na project na ɔmo hyehyɛ no ntumi nkɔ so ɛwɔ hɔ. Na Asante Kotoko ɛne bi under 20 player yɛfɛ no Benjamin Sabayo n'akyi dendendendendendenden sɛ ɔbɛgye pɛneɛ na wabɛsan ɛde player wɔ si n'akan ɛwɔ under 17, under 20, Great Olympics ɛne nso atrɛmɛ nyinaa no wɔsi akan wɔ hɔnom a wɔhwɛ anim sɛ player no bɛgye pɛneɛ na ɔwura mu Asante Kotoko na wabɛdi ne dwuma sononko ɛde amɔm. Na yɛ last story ɛde ba na yɛde dwumadie no asi na Nyame ba ne ne team atoa so ɛnɛ anɔpɛ ɛwɔ hɔ no ɛyɛ Prince Opoku Agyeman. Saa player wei onim bɔ bɔ papapapa. Asante Kɔtɔkɔ ɛne di n'akyi dendenden sɛ ɔmo ɔnyɛ pɛneɛ na ɔmɛsi akan ɛnfa mu. Saa player yi wɔsi n'akan ɛma New Adubiase, ɔbɔ 52 matches, ɔhyɛ 42 goals ɛma New Adubiase wɔ hɔ. Ɛna owuram ɛwɔ Medeama, ɔbɔɔ 40 matches a ɔhyɛ 20 goals ɛde ma Medeama SC ɛwɔ hɔ nom. Asante Kɔtɔkɔ ɛne di n'akyi dendenden sɛ ɛnɛ ɔnyɛ pɛneɛ na ɔma mɛsi n'akan ɛmfa ma Asante Kɔtɔkɔ season a ɛda ɔmo anim. Wei ɛne fie ne ama no ne nsɛm a ɛboaboa no ɛna nɔpɛ yi ɛde brɛ mu amansa de rules wɔ Katakyie 90.9 FM so. Yɛgye ama Nyame ba ne ne team no atoa so ɛna anɔpɛ yi ɛwɔ hɔ no. Yɛba ne yɛnkɔ so a yɛbɛgye Nyame ba. Yes sir. Ɛba ne yankɔ a yɛgye yɛn ni so ɛndeɛ nokorɛ paa. Ɛdɛn na si yɛ fiada? Aye. What is Friday? Yes. Fiada so deɛ ɛyɛ anafutu. Masa wogya sɛm paa. Asɛm yi yɛbɛyɛ sports na moka ho, waka ho asɛm a waka asi nti na wɔte sɛ wadi ma wabɔ so a ma yɛn take from there na yɛhu deɛ bɛyɛ na wa sɛdeɛ bɔɔ so sɛ me sɛ mo ɛyɛ a metumi kasa anaa ɔdu ɔdu. Metie wo paa. Me phone me yɛ me sɔre wie a na ɛda 67% yi phone adu na kosi charge wɔ ne mu charging system yɛ ma kɔ wie a me me gya wo yɛ gya. Case ne ewu. Odi me phone akɔ 60 a. 60 sɛyi? 60%. Aba bɛda zero. Nso wakra ka wo deɛ no ho deɛ ɛna me ti mu. Ɛne Nyankopɔn. Case ne ewu. Ɛna sɛ bi a boss kwa bɛyɛ ɔn baabi a phone so a yɛ market wo mu yɛ obɛdi anim kwa na sɛ bi a sɛ osi wotu wɔ hɔ no na nka gya ɔma biribi a ɛka so. Okay, ɔde asɛmpakye ama menkɔ menkɔ dɛ me nsɛm dɔɔso. Budget no mu nsɛm wɔ hɔ, me discussion so wɔ hɔ. Yɛ Nyame ba. Nti me me wɔ birthday wish. At this moment deɛ biribiara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ fine ama. Yeah. Ba saa asɛm no deɛ, Reverend asɛm no deɛ, yɛyɛ nte aseɛ ma yɛnte aseɛ koraa ma amen koraa mfa. Ɔyerɛ ɔyerɛ ɔsɛ ɔyɛ odi asɛmpa na ɛma. Yɛnte aseɛ ma amen koraa mfa asɛm wɔ fie ha. Asɛm na ɔka deɛ ɔne wɔsɛ. Kawie na menkɔ me ba no so a mɛdi ne with issue baabi mentwa afiri ade aba. Ɔyamba ɛnɛ me wɔ birthday wish. Ɛho hia me paa. Me ama konta. Okay. Alfred Frimpong Manson. Okay. Alfredo. Ɔno ne deɛ ɔhe na? Me sister me sister ne kunu. Okay. Me sister Debbie ne kunu. Okay. Na mekɔ bi a meka Mrs Frimpong. Ya. Yɛfrɛ no Chairman o. Ah. Chairman o, chairman, chairman nyinaa chairman no. Okay. Anɔpɛ happy birthday song. Sɛ akonta ma wo firi ni the way a ɔsi ma energy no. Oh, ɔno deɛ woba bɛte sɛ ɛne ne ti di nkɔmɔ a wanhwɛ a bɛka sɛ yɛ nua. Okay. Ah, ɛne ne te sɛ ɛyi paa te sɛ ba fine ne fo. Ne sɛ Reverend ne ne ba. Alfred Frimpong Manson, Alfredo, chairman, chairman, anɔpɛ yi happy birthday sonko. Nkɔmɔ biribi a bɛyɛ bia no ɛnkɔ so ɛmfa ma wo deɛ ɔhwɛ nyinaa no ɛmmerɛm ɛmfa ma wo ɛna anɔpɛ so happy birthday sonko. Ne yɛne abusua no nyinaa ɛne ɔyere Debbie ɛha yɛde happy birthday sonko ɛbɛma wo ɛna anɔpɛ wɔ hɔ chairman awoda pa. Alright. Okay, Archimedes. Boss. Famisi na menkɔ. Ah, mɛda ase na na mu nsɛm mɛkyerɛ yɛ, mɛkyerɛ anɔpɛ yi. Sɛ yɛma akwanya bi si a sɛ wobɛ wokɔduru fie a kɔɔso abɛnya ne adeade no wɔnyɛ mu adwuma na moyɛ no. Bi wɔ sɛ me namfo bi wɔ mɛka sɛ bi wɔ mu wɔ saa baabi ne kwan so bi wotumi frɛ madam baako kyerɛ adeɛ wɔ saa Nyinahin school mu hɔ no, fɛn Zakari. Good paa. Ɔmo nyinaa sɛ mo follow show no, nti yɛsrɛ sɛ Nyame ɔmo like ɔmo ngu so ara na ɔmo mbɔ akyi dɔm. Ɛna afei so no, Trinity House of Anointing Chapel boss sɛ de biara ma me kwan, Nyame yɛ adom a, 1st August ɛyɛ Fiada na kɛsɛ fasting and prayers, 24 hours, firi anɔpa no 9 na ankasa yɛbɔ maa yɛbɔ 12 a yɛagye ahome wɔn a na kɛsɛ ato so to anwummerɛ 6 na ahomakye nso yɛabɔ mu abɛsi anɔpa memeda anɔpa 6. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛmmra ɛti asɛm ne yɛdan ne 6:23, you will come out. Nti ɔhɔ bi da wo so a, yɛmmra na yɛmmɛhyia wɔ Trinity House of Anointing Chapel, Atwoma ne bi. Wofa kaa bɛsi afɛre, wofa taxi a so bi si wɔ Manager Junction, wosi asɔredan kɛseɛ si hɔ. Yɛmmra na yɛmmɛbɔ mpaeɛ bɔ sɛ na meka na meyɛ foreign presentation wie na mbate ne 67, nti mesɔre sɛ mekɔ anim a manya kɔ mekɔ pick afo no dum. Na yɛ 67? 67%. Masa wɔwie wo deɛ, mesrɛ wo, mpakyɛ wɔwie wo deɛ ma menkasa, mesrɛ wo. Nti boss, meyɛ na agya mede akɔkɔsi charge wɔ anim sɛ yɛne sɛ menkɔ no a mentu sɛ kakra ba so, nti sɛde ɔsi yɛ heavy a agya megye di agya wa wɔn ase di nkakra nkakra agya nkɔfoɔ a wɔn market wɔ mi wɔn tontɔntɔfo nso ni. Ɔmo a yɛ a wo market wɔ ɔmo ɛtɔn ɛmo na ɔka kyerɛ ɔmo dabi a wokyia ɔmo na ɔmo de mo aba ha dabi bisa o question. Ɔmo a ɔmo tɔn mo no, Asomdwe Fast Food foɔ na dabi a wokyia ɔmo no, ɔmo de mo, Reverend, ɔmo de mo aba ha? Boss, Nyame anim kuri ɔn sɛ meka kyerɛ sɛ yɛ program na ɔn sɛ yɛyɛ no ebi wɔ Asɛm yi a woka yi, Reverend, Reverend de woka nyinaa, Reverend si gyae ka. Ɔbɔ n'ani kyerɛ. Gyae ka. Boss, ɛkyɛn sɛ asɛm morning show no time a mo mpɔn koraa na ne mo osi so kuro nyamene. Dabi o, ne nyamene ya yɛkɔdi fufuo wɔ HR hɔ no, yɛdi na nɔpa. Yɛmfiri ha ntɛm. Na yɛyɛ time. Nti tí a mo ka sɛ boss o de yɛ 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 sɛ ebi a time si no ebi a sɛ yɛ mo 12 na sɛ wɔ around a. Nti wo make wo request a, wo de ɛno ansa wode ato m'anim, yɛhu kɔ yɛde bɛfa so baa bɛka kyerɛ me sɛ Boss. Ɔmo a yɛ market wɔ ɔmo no deɛ a sɛ sɛ wotwi wɔ ti na boss batɔmate. Wo so tie, ɔn sɛ Reverend asɛm a ɔka no wo sɛ nyɛ nsusuasoɔ wɔ so. Ɔse be your own leader, nti ɔn sɛ asɛm a ɔka no wamfa. Okay, right. Reverend also wɔ asɛm ka anaa? M'asɛm asɛm a meka nyinaa sɛ Na wonni asɛm ka ho? O sɛ deɛ ɔmo wie asɛm a na meka nyinaa Because sɛ sɛ ɔno sɛ ɔmo nti wie a- wɔ papa ne plead na ɔyɛ no, me nua no sɛ ne phone no 70% ɛsɛ 67% ɛsɛ hwɛ omi aso afɔn. Ɛdum. Kyerɛ sɛ phone no ha no ti spare bi wɔ hɔ a wɔsrɛ wɔ a. No, baabi a na ɔde me kɔ deɛ ɛho sɛ ɛnsi so na kyerɛ sɛ Yo. Wobɛnya bi ama no nyɛ sa. Yɛbɛhwɛ. Ɛna nam sɛ bɔ hɔ yie. Yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Ɔno deɛ bɔ hɔ yie ma me, megya adeɛ aka wie no. Deɛ mate, ɛne aka wie. mate, mate, mate. Ɛtwa mu kɔ. Mate. Dabi odi asɛmpa phone no the battery ni da full. Okay, right, Katakyɛ 90.9 FM ɛso ni amansan dɛ wɔ ne egu so anɔpɛ yɛdi nkɔmmɔ ne yɛbɛbɔ awura mu ntɛntɛm na afei yɛde budget ɛre.